Memo kwa benen so do Badwam TV Badwam Health Tips eso na mame fast dama endpoint homeopathic clinic na daroma ene ade dwumade yi ebro ti yare bi e hawa dwen bora endpoint na on show fano se wo personal doctor na bi e hawo nipadua mu koho na sha no so se prostate no mema no o check e de ama free o banso kono ko check hwesa wo de bi e kama infections hawa dwen ene endpoint enkasa cca friend 0244 867068 0244-867068. Bidi afia amankwa tamaklo enne na mi Adom menya me clinical nutritionist Dr. Benjamin Niako and our friend Dr. Mehenhama. Ojoso. Dog yemu akwaba. Joseph. Na bia boko de. Boko. Na watchi osi e kasafa fruit eho. That's right. Fruits. Diani e fruit no so said doso. Di ka fruit a bonetofa efama me na fe yentoso. Yo, yaka fruit eduaba. Eduaba, duabia eso aba. Ese e wona horo bebre nuaba de emse obi anim eduaba. Nti eduaba ne se ne siboa yapom den. Okay. Okay. Nti kwadu bofre anka yebekeke bia na wotwi mu yebebo bia so na afi waka de eye ewe nipadua mu ne breye ni nti se wabo na tofa de a kire yenkasa mfa anka eho ene. Okay. Yeah, busia for say anka ye aduane a yedinu na wotwi mu pa. Adentra. Se anka kitane ma horo bebre. De dikan eye duro. Enura wanka mu de yehusisia no eye 170. 170. Ene wanka ba ko bia obedimu. Wow. Nti se wudi anka de bia ebeden so beyare. So obenya nuru mako 170 e woni pedua no. Nuru bi ti se o adini de akese nti menka yare a ekon. Okay. Anka fight infections ahoro. Infections inside yare ahodo. Because of inone woman and especially vitamin C and so ascorbic acid. Na ankano boakoma so ka ho if you say potassium ewomu, magnesium wom, iron wom, te boni pedua no dwumedi ahodo edin enzyme production. Ni pedua no the enzymes na ye adwuma. Nti enura wanka no mu no eboa mani pedua no enzymes so de ye adwuma metabolic enzymes no etumi ye adwuma kama. And impo digestive enzymes and also so it me a year juma. Nti ye hia se edi anka de bia ne enko ye ne ye mofra nyina ye hia se ye di anka obenya de bia no ka wani kura makoma be se 4 de ese odi eni akura nyina sa o ka brochira oni di wabra orange juice nsinchen nti bomoden say o so betimi achi bi onya ya betimi achi na wedi with your breakfast and as any time episode in India and very important. A boy nin so ka ho. Ye ni no pigment bi wo so a near me one ka no mu bi no e na e boa ma e ye adwuma. Nti person ani be ye rough no be hu ade kama make sure say e bia be di anka very good for bones. Nompe. Omo won nompe mu yare titru mpenifo no ene wo mu a ye wade bi dura kotodwen mu a ye frɛ no cartilage cartilage na taripa area na fi amadompe no etwidompe na untumi nante very excruciating na ya papa anka arthritis no nti dompe mu ha anka aboa emma sa ade na ewe no etimi sanso efefe enwonwa yi papa nti yenhye no so sa na momodern se nti hiama akokra ehiama abrewa abranti so for number no eto ho kyenya me yadoma ye beto so 055 333 9915 055 333 9915 yeda say kyenya me yadoma ye besa to so Dr. Benjamin Niako na wotwi yedi nkomo afa fruits ehunu yaba